we my yesan ema mu nyina mo hyehyia ye da mu nyina mo ase se eja mo abeka eye na KUSI TV ne na KUSI media ebusua na ho na enanso yehyia yi na KUSI TV ne na KUSI media so ne yeda so we na ye di dwedi a watch the day ka mehwe brew odofo twebe me na eja yemfa yakenkan asem no emrew yeda so eti Asante abakosem na ne nyina no efiri nwoma watch ne din Asante Nkabom yedi kan na Asante Nkabom etoso mienu no enso wo ne nyina no opani se kwadwo ene tro sa nwoma yi a ende se wotwebe me na wudi akenkan asem ye chi a ebebo apa ema wonso wahu no abakosem a efa ye Asante eho wie yeda so ewo enwoma ni mu na ansane ye beto aso no me twa adwene dia akọ na wotwe mu no mu anase ba bia yakenkan abeduro na ne nyina ne sei se de na obiri ye bo a atumi ene na nanam ahemfo nkaye no ahia ama wonyina pene so se Asante Nkabom no obaji atum obehwe ama wonyina watumi aka ho abom no ayefu a se de be ya wo mu be yeduro ne koba se bia se oman foforo bi ene omo e de ba be fe so a omu ayedu no watumi ne wo sa oman no atumi akọ afi wa pene so se na obiri ye bo a na enye wo sahene na oni wanim na bibia ni a ama wono atumi aka wonyina wabom na wonyina atumi anya botaye kora obetumi ede akọ okon enemu wie omanba ansana yebeto ya kenkan ne so me ka o se nwuma bia da roma ene ne waso emu a ye de sa dwuma de brewo NK executive barbers e wo ba bia ye yitire nti ene so pese o yuti e ma ho ye fe dwabo bia se say party wedding and our person wo kro engagement kra na ne nyina no fo ne e kire e NK executive barbers wo pe e ladies court na se men's court ne nyina no wo de wani kire NK executive barbers wo be yuti ama ho ye fe pa o Ghana Asante region Kumasi won kro e friend pechina betu junction so pe won sani fa so benkum so wo ra ikoro ne mu a eho na NK executive barbers ewo afi Adonko Bitters limited omo so boy papa na make out said the won product a wo de abedwa so no eye nti pebi a kira kwan titiri ko ba bi e ton sa bia busa bi na o pebi a ibenya bi di amawo wo Adonko black wo ho ya eno no eye duro ankasa onum bi e boa siesie ni padua no e ma da bia utimi nya ho de mapa afi wo Adonko 1 2 3 ya kire so wo di kosi na ni mu a utimi gina wo na so se be memu ni nyina no kodwa so ni pebi a kira kwan wo Adonko atadwe ginger enso ho e ma de no nti wo ba no watenka atekwa bobobi watenka beba e ma wonu kuna hyiemu amaniji abefie pa na wode eye Adonko hand sanitizer enso dia bedwa so ni nyina no wonya bia bebo coronavirus ye ende aba be amansan so ade so yi ye bi nefa ofuro efa fansa ho se be ya wonkote ye coronavirus mfansra ede nti ne Adonko Bitters wode eye Adonko hand sanitizer ede aba foforo kra ye ka ho a wode aba eye Adonko premium energy drink ya ni nyina no eno so bobo bia eboawo e ma wutimi enya ho de mapa ni nyina nkodja so na be bia ye tonsa bia no wapebi ekira kwan na aboa pa ya omeso ni nkoti aboa fo nkrato ne ba ye dia kan kansem no e dia to so Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia me bu sa say Asante efri hen ebi mu kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan se bi nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard
about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands. You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marion Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yes, I am a makwaba, eba afi yakinkan eno eso. Se say minimum Asiana fi yatwa kinkan so na se say Nkabom no aba. Na nananom nyina Japan ema utudwa. Na utudwa no Nkabom hu asem etenei Asante mamu ba bia. Domafo te ya pe eno ofa adwene ese wo ma enyini enye yie ana enye hini na wone Asante akon ampa wode wosia ye woyo ena wode ebebo nana wobiri yebo ane ne nkrofo so ema nana ene okomfo yamwa eti wona nanom ewosa osano emu na de daye ekoso ya eni pitiri a kire se sesei arehosem ena aba ewa Asante memu ene se Nkabom anananom epe se oka wo hubomu no doma site ya no wa mana anya anyina na wode kɔbɔ Asante so a odi Asante so ya sɛdeɛ mekan na wobiri yɛbo a ɛne ɔkɔmfoɔ yammoa ɛtɔ ɛyɛ wie sabre yɛ toa so ɛwɔ adeyɔ yɛ tɔ so mienu ahwɛde a edi kan na wobiri yɛbo a ɛkɔ ne kra akyi wɔhwehwɛ obi a ɔbɛsi na nemu wɔhema abusua ɛne kwaman Kumase ahemfo ɛbɛtena ase sabre wɔhema na ɛkasa yi ɔsi abusua nananom ene nhyiamu yɛ sononko wɔde ne ho wobiri yɛbo ati nananom munyina nim sɛ wɔde ne ho ɛsɛe nadagye nyinara ɛhwehwɛ Asante Nkabom ne santi ahemfo a wɔhyia yɛ nyinaa gyitu mu ɛsɛ wɔndi kanfoɔ ɛne ɔsahene adebu nso a yɛbɔ bi poma mu nti sɛ nnɛ oni ha ɛsɛ sɛ yɛpɛ obi esi na nan nti hwan ɛna sesi ɛsɛ sɛ yɛde no esi na nan mu ɛwa na kontere sɔre yɛ no wɔsenana abusuna tena aseɛ no hwan ɛna mu nyinaa adwene ne ho wa na busuani baako sɔre yɛ no wɔse yɛdwene yɛade hyia wɔ ha ɛne Kenya ase ɛne ho na Kenya asefoɔ no mu bia ɛmfa ne ti ɛnye ɛwa na adɔnten sɔre yɛ ɛna wɔsenana me deɛ minim sɛ ɛnyɛ wɔnko ɛne ade hyia wodi bi yɛ yie mode hyia wɔ da nkyira no nso ɛwa na wɔhema ase otutu na wɔse woni ha no nti anka yɛnwerɛ ɛyɛ afi no wɔno nso fata na obusuani baako sɔre yɛ na wɔse ampa wɔno nso fata wɔso ware na n'animu ɛyɛ akɛse n'anima ɛyɛ akɛse na wɔhema ase sɛ wɔhwɛ wo a wohunu sɛ n'ani eyi ewura wo mu sɛ wɔyɛ abosomanti ɛna agya wɔte saa me deɛ minim ɛna obusuani baako sɛ
ne ho asɛm baako ne sɛ ɔntaa nsere afe sɛ wone no ɛkasa ɔmpɛ ntɛm ɛna wabua ɛhɔ na gya asesɔre yɛ no wɔ sɛ wɔde hyɛ tutu ɛho adansi a moadi kyerɛ sɛ wɔnoa na wɔfata deɛ di kan no ɛsɛ sɛ yɛyi obi a n'anim yɛ duru na obiara nso atumi abu no afei ɛsɛ sɛ yɛhunu sɛ ɔwɔ akokoduro ne busuani baako sɔre sɛ o akokoduro deɛ yɛse wɔwɔ bi yɛse wɔ nsuro wɔ kumpo ana gya asesɔre yɛ no wɔ se bio ɛsɛ sɛ yɛhunu sɛ wɔyɛ onipa bi a yɛde no ɛkɔgyina asante ahemfo no anim a wɔbɛgye no ato mu sɛ wɔfata na wɔdi wɔ anim a ɛbɛyɛ yie sɛ ɛnyɛ saa a wɔbɛyi ɔhene foforɔ afiri amanhene no emu ama wadi wɔn anim sɛ ɛba saa na obiri yɛbo a ɛsɛ ma ɛbɛbɔ mpɛmpɛ ɛwɔ asɛm a wɔde kwan so ɛsiane sɛ fapem a wɔtooyɛ no wɔanya wɔ bia mfiri n'abusua mu ama wantoa so na no si yɛ ana adɔnten so sɔre yɛ no wɔ se ɛyɛ me dɛ ɛsɛ moa to me soɔ mpanin se wɔwuo ɛnyɛ wu na mmom nea wɔwu ama no ɛne hia saa wɔtutu yi ɛyɛ ɔdehyia a ne na wadie no mu fa kɛseɛ no ara wadi no wɔda nkyira ɛne akwamu ahemfie ne sɛ nti wɔnim ɔkwan a aman ahodoɔ no mmienu yi ɛfa so ɛko nti sɛ ba sɛ yɛne saa aman yi ɛko a wɔbɛtumi adi anim ɛwɔ na kwantere sɔre yɛn wɔ se bio yɛse wɔnantefoɔ ɛsene ne se asɛm aman ahodoɔ yi mu ɛtena ama wɔwɔ suahunu a sɛ wɔde ɛbɛka asante na Asante tena ɛho a ɛbɛma wadi emu ɔmo nyinaa kasa wie yɛn wɔ hema sɔre yɛn wɔ se mpanimfoɔ me ne mabusua ɛda mo ase ɛsɛ mo abɛboa yɛn ama yɛapɛ onipa a ɔmanfoɔ nyinaa bɛgye no ato mu asom no anka sɛ abusua ɛna ɛpa ne nipa nso ɛsiane sɛ saa ahensie ɛyɛ soronko nti no yɛda mo ase sɛ mo aba na yɛn nyinaa no yɛtumi ayi wɔ nipa a wɔbɛtumi aboa wɔkyena yɛbɛtu abɔfoɔ ama wakɔfa otutu no aba yɛbɛsɔre na agya wɔn nyinaa no wɔde ɛsɔre yɛ yɛkɔ adeyɔ yɛ a ɛtɔ so mmienu ahwɛdeɛ a ɛtɔ so mmienu wɔsɛe tutu esi nana wɔbiri yɛbo anan wɔsae kyerɛ ne man kwaman kumase adikurofoɔ ɛne abrempɔn nso ahyia nti abɛyɛ ni kasɛm sɛ nana wɔbiri yɛbo a yɛsan dɔmaa ko no nti atoa nananom wɔ nsiɛ do saa nso ɛna na kɔmfoɔ yamwa ɔno nso atoa nananom ɛwɔ nsiɛ doɔ nti akɔba sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya wɔhen foforɔ ɛno ɛna sɛ wakanka wɔni a kɔhunu sɛ wɔn de hyɛ baako a yɛfrɛ no otutu yɛ a wakɔtena dɛnkyerɛ akyɛ no wɔno nso di bi ɛyɛ yie ama sɛ deɛ nananom agye no atom sɛ wɔno ɛne obi a ɔsɛ fata ɛsɛ obɛde ɛyɛ kwaman akonnwa no na ɛkyerɛ bi no wɔtumi adi asante ama ahodoɔ no nyinaa anim sɛ wɔsahene na sɛ wɔko ba a ɔno nso atumi adi anim wiɛ saa bere yi yɛ a me ne mo ɛkasa yi na kyerɛ sɛ wɔde ɛyɛ nanasa etutu asi akonnwa so a wɔbɛsua yɛ nti wɔhema ɛne ne nkɔɔfoɔ ahyia yɛ akyerɛ sɛ nhyɛyɛ adwumadie no ano ɛna ɛbɛkɔ soɔ wɔhema na ɛkasa yi na wɔsɛ wɔkyea me tie mɛnto nananom ɛsɛ ɛna a ɛtwa mu yi a yɛhyia yi yɛbɛtoa asɛm no so ɛnɛ anaa yɛhyia mu no yɛsan ba bɛtoa yɛn nkɔmmɔ no so na yɛahwɛ sɛdeɛ yɛde tire ne tire ɛba bɛtoɔ waa na ɔkyea me sɔre yɛ no wɔ se nananom mmaa ne mmarima mu nyinaa nim neɛ nti a yɛahyia ha nnɛ nti a wamu ne sɛ wɔde ne ho na wɔbiri yɛbo a ɛti nananom no ɛnɛ ɛna ɛnam nananom ne abosom ɛno no daeɛ so wɔyi nana wɔ sɛ tutu ama yɛn sɛ ɔnsi ne wɔfa anan wɔno nso agye pene ada no ase nti si ahyia ha na nana tutu ɛna wɔbɛsua akyerɛ ne man ɛneɛ mekan ɔdane n'ani ɛkyerɛ nana tutu ɛnɛ wo man ɛne wo ahyia ɛde wo nananom akonnwa ɛmma wo nti tie ɛna agya nana tutu ɛgyina hɔ ɛneɛ saa bere meka sɛ kontere ɛsɔre na wɔsɔre yɛ deɛ ɔka yɛ nie wɔde hyɛ tutu wodeɛ yɛne wo ɛntenan na yɛhunu soma yie nanso deɛ mepɛ sɛ wohunu ne sɛ
kwaman nye omanwa ye wa brempon ye di kurofo ye srese ensusue bia beba wo kirimu no ma wa brempon ene wa di kurofo nte na mu nyina afa ho adwene na sabe tikoro enkwagina yei ene bema wa henie etim na no si ye na adontene sori ye no se na natutu asamanfo ene wo de wa bre yen wa so wa hwe wo hunu se wo ena wo betimi atoa wo fa adwuma no so ene nti ena woni omayimu uni omayimu nanso obeso ye ndaye ema ye befa wo Asante aman hia ye no wo fa ene wo yi no se wonye won sahene esa se na Asante Nkabom hia no esene bibiara menim se wo hia obeyi wo ama watoa wo fa adwuma no so de me pese me ka kire wo ane se wo hye wo saa ene monyam no na woni aman hene no ehia fa wo buo ne anidie ema won na ma koroye no enso etimi etim chidom ena sabere wo kasai wo se na nachitu ene wabusua pagya wo se abrempon mu obrempon mprepi no se wo mo bi so na wokron epe wo dane nani a na obu won a wo ma no so no abomfia hunu se won a wo ma wo so no a ene obetimi ahwa awase enti bom panifo ne di woni jase enso sorry no se na natutu Asante ate won ka se wo bema iye no obema iye no eye no odomo ano na bema ye wo ye no odomo ano bakwin edin fata no a efata no wa kono na nye nyeduase enti yesere se ma wudin fata wo na gie mfiri nkwaso mu ene ye mekan ahemfo a wo hia hodum ni nyina kasa kire no etu ne fo wo nyina no toye no nia wo chia mekan ye ne se wo se ubedi ye ni adie no kure na afi wo se wo di Asante Nkabom ebeye wo botaye de a so afremu ne sai e kire wo man ne wo twa afna e de ano esi fom ekosoro ebe fom mprensa afi wo de hwe wo chia me so e kasa afi na se tutu e de kasa wo se me wo se tutu twumni antwi enana eneme korobia manfi ene me otia kenten nana ne me obiri yebo a wo faase eneme ne me man akwagina yi me se mentena me nananom akonwa so me sre nananom amane hunu me ka se me mfansuo nyina manum nkasa nkere me man anadwo awio so man frame a meba me di Asante yiyo ebesi mane so na Asante Nkabom adame kuma pono so nananom meyi mi yade se entesa na se mo frame anopa awia ana anadwo na ma anye mo so a se me di nsuo egina manum ekasa kire mo a se me dane ohufuo na ma nko anye omayi a me to ye mekai ne mpanifo wo hodum nyina mo buru mo okudonto ye etupan dem man demrefa afi ni fanjase ni benkum so wo afenemu ema wo nyina no wo sai e de kire nana se tutu eni gi aba we omanma se de daye ekoso ya de petiri enfasia nyankopon ya ademo ya san ba be hia bio ni aba beto akenkan no so na afi yahwe de be kwa kosie sabre ya nana se tutu esai a kire de man no agye atomo se wo besom na waba be ye osahene abedi Asante mayenim ana waba ye kwa man hene na kire bi no enmunyama wode hye ofa na obiri yebo no ono so waba betoa sa enmunyam kro no aso na botaye kro na obiri yebo ade si nanim so obehwe na waka Asante man yabo mu no ono so ahwe na watimi aka Asante man abom yemfase na nyankopon ya adomo a yesanhia ya ba betoa kenkan no so na ahwe die besie akra mo so mfo na kusi obodu mensa brampa na bedi dmadi enwo chiame bye bye.
mpanin say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mebusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakɔsam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma ɛnɛ wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma a wato ne din Asante Nkabom deɛ di kan ɛne Asante Nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante Nkabom edi kan de ba yɛ na ɛnyina na mu Asante Nkabom ɛtɔ so mmienu ɛne bɛgyina yɛ ɛbɛyɛ mɛde GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so nam de saa dwuma die dia brɛ memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram, and after your Twitter page so. Now benya sa ken cancel me nyina. Memenda ene kwasi adebia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchi number 2, just at the junction to the main Perchi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.